ɛna dɔma hene ɛnam abesim kuruntehene so ɛde to adehye na ɔmode ensa abase ɔmopɛ konua ne nyinaa sɛ ɔmombra na hemfie 29 December 2023 na abusuapanyin na ɔde nasem kɔda ne court hɔ no yamfrɛ ni bi nia yekohu yanse dɔma hene ɛne ne mpanyimfoɔ bɛyɛ sɛ nan chairman ne registrar ɔmo traditional council hɔ ɛna na ɔmo ahyia ɛne abusuafoɔ a ɛkɔɔyɛ na yekoduru ya dɔma hene bɛtena ase no nia efiri no bae no sɛ nnɛ yɛbɛsi abesim hene ɛma dɔma hene ka sɛ saa abrantewe no abesim atankonyafoɔ yɛfrɛ ɔmo so bi momfa abranteɛ no nkɔ na monkɔtena no sɛ mogye no tuma ɔmɛyɛ abesim hene anɔpa hema bɛɛ no nsia ɛna mokɔfa nkurɔfoɔ bi te sɛ matwufoɔ ɔma polisifoɔ kora ma ɛsɛ dana ɔmbɛsi hene no dana ɔmbɛsoa no no sɛ efi dɔma ba yɛ anti ase anya adwuma no adakye memeda kwasie anɔpa bɛɛ no nsia na ahemfie hɔ na yɛ matwufoɔ a sɛ obi anya kora ne kora no baabi a matwufoɔ na ɛso no yake sɛ ɔmo ɛbɔ no ho ban nipa bɛɛ sɛ hedunum ɛde nam abantene so ɛbɔ no nso na ɔmo awie abesim nsɛm ɛna sɛbia no nso so asɔdeɛ kama yɛ sɛ bono mamu no nsɛm nananom nsɛm no ɛdɔso na afei nso sɛ nananom antwa anka ɛbɛgye nsɛm mu anesa ɛyɛ abesim nkuru no anasa abesim kuru no ɛyɛ nkuru a sɛbi ɛno nso so ɛhyɛ dɔma hene ase anasɛ kana na dɔma hene nkuru no ho ebi na afei atwa mu no ɛna sɛbi ɛyɛ November bosome no mu no abesim hene yɛ hu no wontintam fidie so sɛ wakwakosuai ɛde akyerɛ dɔma hene na ho nsɛm no ɛna afei abobɔ aba a ekopie mu wɔ court ahyɛ sɛ abesim hene asɛbi okosuai ɛde kyerɛ dana dɔma hene no ɔdane ne ho abesim hene anasɛ ɔnam no tutuntum ahyɛ ne chacha wo de kyene esi ne so sa abesim hene a enye yɛ sansa amamre ne amane kwan so no na dɔma hene amfa so ɛne wɔde no ebedi adeɛ na ebra nsɛm ne bɛtɔ abɔnten no mpanyin sɛ wo kɔ aten wo ba aten do ogye mfimfini na yɛ atentu do nti no yenuanom boga old boga tv eben sɛbe mpanyin no no di nkɔmɔ no mu kyerɛ mu sɛ ewo mu sɛ abesim kuro no sɛbe kanana dɔma hene ho anazɛ hyɛ nana dɔma hene ase na emom no amamɛ ne amane yɛbɔ akama ho ne abɔ asanteman ho bra ne sɛ adehye a wɔn di a adeɛ na ankasa no ɔmo na sɛbe so sɛbe nya ado sa akonya to a ɔmo mom na yi de hye na abesim nsɛm no ɔkyerɛ nyina mu ne sɛ ɔmo hema di kan ekra koye ɔmo gu ahoboa so ɔmo bɛpɛ daade aba ayi ɔmo hema yɛ ne dɔte yi no ɛna sɛbi wɔn hene nso so ekra ekoye ɛno nti na akɔyɛ sotro mienu nso mani hane na sɛbi konte hene na wɔhwɛ kyire sɛ ɔno hwɛ kyire atoto neema ɛno no na mpanyi tena ase hwɛ sɛ hefa ne wɔse ekɔ amanne mu no so hema no hene ekura yedi kan si hene ansa na hene aba be yi ne hema one ne ebebu ne man eno nti omo atonkra nsa de frɛ adehye no wɔn di ade na nkasa fibubu omo di ade ɛwɔ sɛbi abesim no ɛyɛ fibubu abakɔ na emu wɔn ase atre eno nti adehye mrante mako nson na omo do omo dwa to a ɛbaaye ebusua no kɔtena so mpre nson am kɔtena so mpre 9 sɛ ombehu de sɛbi ombeyi ne de ama abakama hene so de na kwakɔ kyerɛ jaase hene na jaase nso de na kɔma atena nkonya hwɛ ahwɛ na chi sɛ kwadu bi ama ne ho a sɛbi ɔmo de na kɔsi apatam na ɔmo yi na kyerɛ de na kɔsi apatam ama na pɛda ama na ba besuai de akyerɛ abesim man ansa na sɛbi ɔkɔma akɔpɛda ama na kɔsuai de akyerɛ dɔma hene na we do ma ante ɛho hwe do mo te ya ne sɛ ɛyɛ panyine baako opanyine kwabena nsia wɔne maame baako no so yɛfrɛ na maame ama adi ya ɛna sɛbi wɔ mo fa Kevin ani nado asese wɔno na yɛ abesim hene no ɔmo so ne nsa de ne kɔkyerɛ jaase hene mfa no kɔkyerɛ atena nkonya no wɔno na abusuani nyinaa yɛ den ɛyi no abra abusuani nyinaa nso so enyi Kevin sɛ wɔno ɛna sɛbi wɔn embedi ɛyɛ abesim akonya no ɛno nti bra sahansɛm ne kɔso no na sɛbi so sɛbi nya do opanyin kwadwo na ɔyɛ opanyin kwadwo
ono so sebi ono so abusa no mo so dɔɔso wono so ano ewo dwom yi pa na se wono so ye panyin na sebi we nimonyamfo a abesim mamu no obia enimu no enu nti ebra na nakwadwo ameyaw ete se sansem bi se anaze sa na mo bi se na nana kwabna ansa wone abakma hene omaye den wo matu no wantena se na afi so ma no lawyer tintim nkrata eno mode ensam no ekoda doma judicial committee se won tena so no mo hwɛ de ekoso wo se bia besim no se de be ya basabasa bia empeja ne mu omode asam no koma committee no ebra so yankombete baasum ku am o matena so ahwa ensam no mu no mo koye no baasum ku no won ante ekere no munya nkra edi freedom ahene ho eto nsa from se busua ne nyina anye de emra ne ne hye brante a se bia omo so do mudwa ato aba no omo nyina enka homra ne mum se nti a woto nsa afre won de won fa nkyeremu amma se bi ne somafo anase na henkwa amano ameka enu nti abusua ne kwa kwakotie di nti a na nadom ahene osaje fo se ade ya agema bedu to nsa de frɛ won omukoduru ye no asama na nadom ahene ka che won se enne obesi abesim akonya no enu nti na se ka e kame ayesa na omankasa na omani so abru won kakra enu nti do ye ne se sebi won tena simpo no anya na nadom ahene enyo ne natena nkonya nyina ne tena se wona ne mpanyimfo be nan bi ene ono won ye den etena se do ono won tena se na oka kire won se enu mpo no sa asetena ne mu mpo na nadom ahene ne won tena se oka se ne obesi abesim hene ne mpo no na setena ne mu no mpo no na enya amane kwanso esan se doma na ekura no no a e wosan ko tena se won ka no ho e ma ne ka se be ne nsem no ne dodo no mu no mpo no won enu no oka se won eye nan pe enu ntene na se be na nadom ahene ka che won se ene wo beyi eye abesim hene enti honom no a ene oyiyi de chimrante ne bi yeden efiri mu ene woyi abrante na Kevin eni na do a abakama hene dikan yi ne dada no oyi no no de ne ma abakama hene sa abakama hene nkototo na no so ototo na no na se bi wo fata onfa ne mra na onfa akonya na nyede ema no to so mokɔhye mu ben sima be edu ko sima be edu no mu ntemu no ene o mode ne bai o bai on se ototo na no no ofata se wodi abesim akonya no honom na busua na ampene so busua na anje antum on ka se ne kwan na mpa amane kwan so ne kwan no no esanta na do ma hene eni tumi se sebi busua de ne ba de wo hu tumi so ye ne se obusa se ne hu ni asem ye busa no nsem nyina ye hu se wodi ye yie eno ana sebi eye wo hene na sede se wo ye na mum se obeyi de hyebrante de amma abusua ne se munji we mfa ne nkodi ade no eno de enye na sede anase abusua no enye ne tumi wono ne de ane se ye ba besai ede akere no aba be kana somfo a omo ebesom no eho nanso so panyine kire se we nyina anya de ankoso sante mo de nsam ne kodan court eno nti osa hye se o se ada sete mo kosia na nadom ahene no na November 29th 2024 November 29th no eno mu no eno mo ka che na nadom ahene hye won se wa ka asem na wie enti mo nhwe se sa ada no ade kye omoma no nsai ewo abesim osai wo abesim wie a na 31st wo mesai emfa nkyere no ewo sebi ono ahemfie na kyere se ohene ebedi ade ewo se edi ne kosi apatam ne yesiesie no ho honhom ne honamani no apatamusie bia amma eno ane se ya ka asem na wie ye mane mesai nkyere abesim osai wie a ade kye wo mesai nkyere doma na je se niema bi wo hono anya de anko ne kwanso eno ntinam so ema nana kwadwo ameyaw ene sabi ade hia won ewo abesim de nsam no kodan court na afi na court abua a court kase wo hene fofora nana do ma hene ma ne kosai kyere no ema sabi obedi ade sa abesim hene no odi ade sa abesim hene a enyiye esanse wanfa amamre ne amane kwanso ena mra no so ama no kwan so obedi hene enti no ontu no hu ade so no momfa amane kwanso na won fa nyi hene ema hene a obabedi abesim akonya no
o ma media bisima konya no eno nti momie nkotie bra mpanyimfo ene nsamtwofo hie mu a omde nsam no ankasa eto nsamtwofo anim no momie nkotie mra efa abisim akobiasem ho okay ne ahensem ho okay na dia enam so ma abisim kunwasem ne ahensem ekopie court no eye ebra ebeye se 2021 okay oba hima da abisim kurona no efri mu okay na nanum gu amamre ne hyehyeye so a ye behwe aye na yie emu na ekoduru beye 2022 September 30th ena ohina ono nso oda kurona no ono nso efri mu oh enti na akoye se kurona beda mpan ohima ni ho ohini ni ho enti nanam atengoya ya krontihini edi omanim ena na kurona beda nsema ehwe so okay nana mentwa no ene ba se no ema bambo ho nsam ne mpuntu no aka se eto ape kakra se ohene ni wo ohema ni ho ide na ye se ni bre kakra na namba na ni bre aba wo ahemfie ene abusua ntem okay abusua ohene frim ne ohema frim na ani bre na aba ho okay na mpuntu ne bambo ho nsam de na bibia entosini okay okay na nanum kitam ehwe akire ma na bibia se to din bia na edadin ene mo ya de se ntifu ni ho apejafo ho enokre ne wada roma to azuma me na nanum ye ayie mienu ni nyina wieye no na akoba se ye hwe ne a ye din besi adwaso okay na mpanyimfo no hia ye na omo ye se ohima ni ho ohini ni ho no hwan na ise yesi na konwa kane nti ano eko benkrom ma eko ba se yensi ohene akonwa ne kane na chire no ohene ba wahwe amamre na yaye ohema ne so akonwa ne ho adwuma abusuya afanu anas adehye busuya nyina agitum saade nananom ma enam kronti hine so edito abakma hinanim okay se onhye na adehye no na obia abrante bia na se obema bia wo abusuya ne ma na ni eje ho se opese da che no so yem friends na nana no onfa nensa anase onfa ne ho embeto sa ahensie ne mu na no chi no abusuya hia okay de toja abakoma hene enam ne hye so ma abusuya ni hia se hwan na opese ode nensa ba na so be ode nsa betu akonwa ne mu abusuya mako enso ena de nipa eba se o mebepre akonwa ama o made hia na se beka se emema mako enso ena eba se o mebepre akonwa no mpacho na se metia se nipa nso nipa nso na do mo din bae se o mebepre akonwa no obia ne na busia panyin abusia panyin na de ensa na bae o bepre ama na de hia na mpacho na gate no so do ya sen abusia ba ko na abusia no to da bia abusia da ho kese na nso no ye wo aku wom se oba bia ya ahyase no abeye se lineages ye aku wo abusia no nti aku bia nso wo na abusia panyin na oda no okay ya ni abusia panyin ba ko a ebeka se ono da abusia ni nyina no nti na abusia aku no muna nipa enso ba bi ho abusia ba ko na nipa mienu afiri ma ba okay ti adia obia na ni je ho se opese opre bia yensi bia kwan enti na ma nipa ne koye enso no okay na yes metia na se gate ni de eye ba ko okay ne mom nipa ku na ewo abusuani mu na adoso because of maame no ne nananom a wedi kan a wase adore nti sa kwese ejinejina ku ama nipa na bedoso okay na nipa nso no mu no ekoba se nananom ana abusuya epese nka omenya nipa ba ko na omodidin akoma nananom a ekire se nipa we nananom abusuya hia ye yi ni se ometra akonwa ne so na ne ho meeting na ese abusuya hia no omuhia ba ko mieni ko be ese mpre nan na anti ase anya adwuma
se nipa so no hwan na yemfa ne din enkoma nananom ana se yemfa nipa so no nyina ene enkoma nananom ana we ne ma da bia enhyamu bia mu no na ntia se anya adwuma okay na ebre to so enan a omuhia ya ntia se anya adwuma no ade koche ya nye ekote ye ne se abusuane fa baako ya panyini a odi omanim efe ne kɔprensia okay one maame baako nso a ɔwɔ saa abusuane mu efe maame Amadiya ɔmone abakoma hene ya ise nko no na ɔda adehye ne nyina no a abrebia ɔna ehia meeting no ɔmomi ansa afasumase de abrante a efe ne Kevin Ananiado ya ɔno so ne din eka nipa nso no ho so no okay edi ne din ekoma gi ase hene se ɔno ne nipa abusuane nyina ahia ye no ɔmayi no se ɔmfa nkɔma nananom na nanan tutu na no so ɔmagyi ne tuma ɔbɛya besim hene ɛno na abusuan baako ɛwɔ wanafo dɔm baako ɔmo dɔso ya ɔmo abusua panyini efe nana Kwadwo Ameyawo ɔne ne ba panyini ɛte sansɛm no na emre bi a ɔmo hyia ye no ɛwɔ meeting abusua meeting ɔba ho ɔba ye no abakwa ne ka kyerɛ nsɛ saa mmere meeting we die ɛyɛ abusua a ɔmo de ensa ba epre ade ekonwa ma ɔmo de hyia na hyia na wo no wamfa ensa ama ana wamfa obi ama mepre ama no nti ne wo no ise wotwe ho nti ɔmo ama na ntena meeting mu ofiri meeting mu ko e ɔkɔtena asia na ɔhwɛ ni a ebe firi maba na ebre a ɔte sɛ kwabransia ne Amadiya na bakoma hene afasum ase didini bi ekoma jase hene sɛ ɔmfa ne nkɔma nananom no ɛna ɔyɛ ntem ko hu ne lawyer sɛ wa nipa bi metu anamon bi na ne bonjo so enti no lawyer enya nkrata ma no na ɔmfa tabon enkoto sa adamotu no so ɛne na lawyer so tie na sem ema no ɛyɛ nkrata ekosaivo okofile ne kodoma edi kodoma judicial committee eho na amamre kwan so emra kwan so no efa ahensem ho se ntiasie bi enya adwuma opese ode kokoto a judicial committee ya wo traditional council ho na ade ko nti eho na opanyin Kwadwo Ameyawo ene ne ba panyin omlo ya ye nkrata yin amama no omko file emma ode nia ese ode koma abakoma hene jase hene krata ese ode ko save wo mo no save wo mo ene abranche na yabo ne din no so no save no se anamuntu bi a omutu bia no omunyina ho a chese ode Johnson ato jumadie no so abakoma hene se wo meeting bia yefa akomiasem no ho a ede Johnson ato so wontimi ye meeting bia bi o jase hene so a yadi ni pa bi abrawo se omu di abawo se omu nyamfa mba yo yadi Johnson ato so wontimi tu hu anamon bi a se odi timi koma nananom nananom so yadi Johnson eto omo so se empo se jase hene de dini bi kura abremu a wontimi nhia se mu ye ho meeting bia abranche no so a ono so se yabo ne din no ono so di Johnson eto no so se won so no wontimi mfa nto ho se yabo odin se dachi bi obetumanya ahenie no ana se obe nante se wo na ye yiwu ana se obe ma o matiri so se obe ye ohene so obe sisi o ho so se bia ohene o se den Johnson no so ekosi mbra asem na ida koto doma ana se abusua panyi Kwadwo Ameyawo ne ba panyi ida koto doma judicial committee no ekosi mbra o mahwe ase no aka wie ebi se oya abusua panyi da doma no na mamre ne mbra kwa mu so no se ahinsem ana se abusua mu nkita hu bia no se woto nsafre abusuani nyina ba bia obi a obetima ba bia no se oba wantimi kura na se otu nipa maneba na enkoba se ahensem na ye pekwa na faso besi hene na oye abusua panyini ne ba panyini na moanfre mo sa meeting ni mu ene ho na odi asem no ekoda ne judicial committee e wodoma na sa bre na okofile sa nkrata no na ye September 30th and now the sankrata no ekoye ampacho last year na say 2023 September and now the sankrata nyina ko fare ya akosave wo nyina wo sa akwa ne so enti abakoma hene jase hene
omo nyina de omo so nkrata no ko kire omo lawyer ma omo de omo anu the same nyina e de bae okay amba abakoma he de ne de o kan se ono ogina ho ama abrante na obo ne din no enti no omo nyina de omo anu the same e ba be file wo judicial committee ho e de omo so e be serve yen na judicial committee e ma date ya e se nka na nanom be hia na omo yi panel e be ye judicial committee o betena asem so sa date no so ye koye na panel omo yan sete ye ma register ye se si ye die na nanom yan hia ya o yi panel nti no ye ntina fie kakra ntwen se bibia to form se na nanom hia ya o yi panel na e be judicial committee na obeka sa asem na ono abesna frɛ okay afanu na nyina na ya ba behia eno na ye wo hɔ a ye twen se ye bi nyankra bi a eke se ye mra na ye nka asem no enye ye na de koye de na kwadwam ye na de koye nzi ka sa asem no fra obi a wo pepe bi a na otumi kokotie bi okay enza me gese nka ye be ko akotie no na enimu a ye twen no a kosi December 29th 2023 ena do ma hene enam abisim krunte hene so edeto adehie na omode ensa abase omope komia nyina se omombra na hemfie 29 December 2023 na abusia panyin na ode nasem kodan court ho no ya mfre ni bi enti no otiye no na junior se onkwa na ase onja na chi oditale so beko so ko sa meeting ni bi ye ko duru meeting ni mu no beko bi nia ye ko hu yanse do ma hene ene ne mpanyimfo be yese nan chairman ne registrar omo traditional council ho ena na omo ehia ene abusianfo a ekoye na de efi do ma hene ni ba na se nkra na ode ba se abusian be hia no wamfa botaye bi anto so wanka adekrunti a omo frɛ sa meeting no no ane se obi ambra na ye ko duru ya do ma hene betra ase no nia efida no ba na se ne ebesi apese hene ena e ko sha ase se o sha ase obeyi bi ni ba firim oyibi ni firim yi ni pa bi firim ma ko duru abrante no a sisi eje kunya na ma no e ma do ma hene ka se sa abrante we no abesi matan kunyafo ye frɛ omo so bi momfa abrante no nko na monkotsena no se mogine tuma o meye abesi hene ene na so ma atankunyafo no ni abrante no ena ba kuma hin epie ko da mu be yese military be yese dunum omo ba ya enam chairman so se o omo aja branch na tum okay se o me abisim hene hona da ma hene yese okay sa na tie dia ena ye sa da na efie da 29 December 2023 efie da ene na nanum esa mra abisim na adeche memre da kwasi da oma hwe se branch no obesuaye ewa abisim o suaye 31st na adeche Monday na Sunday adeche Monday on the 1st of January 2024 on Sambra doma na omeswai na eno na eba so omo ba bisim 31st of December 2023 no abranch ni suaye bisim na adeche Monday on the 1st of January 2024 omo sane kodoma manis osuaye na je say wabeye abisim hene okay na mpacha wadaroma ansa na beto azma mimisa we bra mukodu do ma ahena hemfie nipa nso a ekoye ni nyina no se eyi ensia firi mu an beka nipa ba ko no se ensia na eyi omu nyina firi mu no adwen no ko benkrum se ampa yaje atum se nipa ensia omu firi mu enti asia anya adwuma ho okay se nipa na okọ no na onim se ahense na ede ko nti ebra omboa ne ho nti ebra prekope ye se ebisi hene na nipa ni bi mfirim ebi ni mentrance no mfa ekoya kasakasa bebre ene se nipa na afi de kudu do ma hwa eje no tum so na meye ohene obedu ha oba bi so ene se eno so mentem ho ase kakra pege ade mu because se nipa nsia ya provide omo no ya anyo omo antum na ba kope na age no ene se akasakasa kakra na aye asumdwe anye asumdwe sa omo a anje antum no e de abufuo de kasakasa ene de bae na family de kra bedu ye yesi ahemfie no omo de padlock akotum ya mo bi anwura ho na ye nya kwan se obi mra no mesuae
ene ma be sin police fo etie ba ho eni nipa bi ni be kasa ya dabi omuntu fa emranche omunsa enye nya omo pese omo ye no ama ase ne kra be du sumiane e ko du sumiane regional commander ho ema omo ehwe se ene de na se police fo e be fa ahemfie no etwa ho anadwo no nyina police fo be tina ahemfie ho bo ho ban na enam sa so ntino nipa ya yi ni se ohina anka dai se onsai ebe ye awia kakra ma nipa abakrum abehwe ne ekoso no anopa hima be no nsia ena mkofa enkrofo bi ti se matwufo ya o ma police fo kra ma eze dana ombesi hene no dana ombeso ane no se efido ma mba ya anti ase anya adwuma no adachi memenda kwasi anopa be no nsia na ahemfie ho na ye matwufo a se obi anya kwa ne kra no ba bia matwufo na eso no ya ke se omo ebo no ho ban nipa be se hedunum de na ma bantin so ebo na nso na omo awie ebe ekoba sa no enti ase anya adwuma nipa no de tumi bi na hye ne nsa na wape ni bambo bi a eye atitrafo a ye se omo edi nanim ebidi nachi na ade chi Jordan nso no omo ko do ma se ne do ma hye omo no ekwa kusai ho no nso na eno achi no enti ase a enda so enya adwumanti no abusi apani kwadwa me yawa o wanafo ene ne ba apani a omode asem na koto do ma judicial committee ho no o ma dwene mu anti o mo sa asem da do ma asem da court a senka wo betu anamo bi kura ayefa ahensem ho a esenka ba mama ne na megitum ananse me mabusu ahia na se be ma kwan a se mokoka asem no na nti ase ya adwuma se na me pene dia metimi ajaye ananso se court mama kwan na moko na se nti ase ya adwuma meka se ensa na fa se no court ho bi o se wa masa nhihye na anya adwuma wa mfre obi a nti no e ma abusapan ne dia se no sane ba sumiane high court ko hu ni lawyer said that bi kwana do ma hene ne mpemfo bi di mi afa so no enchire ni dia na se o nwa masema da court wo no o matitia so atwa fa court no so enti ne pese o mfa udi manim fa masemi enkodan high court mame se kwana do ma hene di ma fa so nti no nia meeting na course no kwanya ma fa so mu yi abranche no bedi hene no court emboni nyina egu empapa nyina mfiri ho na masem na da ho no court nhwe ma yenko ka masem no mame ena o rekodan sinyana high court na enkrata sema ese fa ho nyina no busapan ni kwadwa me yawo ne lawyer e sha ase yoye e ko se bodoma traditional council as doma hene ne penfo na omuhia sa bre no enti asem ne koye do ma hene ne mpanyimfo no ene de omko court na court de omko ye no na ke se abranche na yesi ne hene no ono ho asem ti na ekohia do ma ho no enti na se ono so ye ne ka case ne ho ti case ne nka sasa de na ye do ma hene ene ne mpanyimfo na hia ye no ene de omko court se ne ye omo fa so tu anamon bia ne court boni nyina mpapa nyina mfiri ho na asem da court ho no ye sana ko kan sa asem no eno ne nia be se afi ba kon ena yewomi yako yaba yeko yeba sa ekosi na no March na court share da odbebu asem no ekosi March 26 ena yeko ya judge echi panyin asem tum se na asem no nokore se nkrata echire se asem da do ma judicial committee ho no o de sankrata ina be chire court ye yako serve omo so anu di a ma omo lawyer e de ba ye nyina e ko chire court no ye che se asem da ho ampa court ye mpe wasem ye nokre enti no do ma hene asem da court wa unitumi se o fa achiri e ko di djuma bia wo sa asem no ho enti no tumi na mo fa de ye sa djuma no enya mo dia e court ne dia enti no nia mu ye bia e wo sa da ne no e na so ma mo di sa branch no court tie panini kwadwa me asem no se ombongu no boni nyina so gu ye e pa fidi ho a se ye ka court ana se lawyer for kasema aba se wo declare sa jumadi ne course ho no nyina null and void and of no effect she say eni ho kura ha bio bibia nsi yesi bia papa nyina fidi ho e se bibia nsi ai se ohena yesi ye obuso ayo
anamontu bi a yetu ye oni nyina no court ase eye wa declare ni nyina null and void and of no effect. Okay. Just say wa yi bibi ye firi ho. Enye adwuma bio sese. Enye adwuma bio. Ya na wo kɔ ne nkyerɛkyerɛ mu a je say ɔhen bia ma besim da. Okay. Court papa ni nyina afiri ho. Efiri embra ɔhen na ɔte akonya so ɔde firi mu no. Besim de no. Ye nsi hene wa besim. Na court sa ne hye say ɛwɔ dɔma Traditional Council no say Judicial Committee na asɛm da hɔ no. Court sa ne hye say ɔmo nkɔhwɛ say ɔmo bɛka sa asɛm no. Ahwɛ atie adi asɛm no ekosi aseɛ koraa. Afɛ deɛ bibia bɛyɛ asomdwe. Na ɔsane hye say dɔma Traditional Council no ma ɔhene bia ɛmfa n'ani nkɔtete baabi a yɛdi asɛm no. Ɔhene bia mfa n'ano nkɔto sa asɛm no. Obi bia nkɔtena mu ma obia nkɔka sa asɛm die ne ho. Obia mfa n'ano nkɔhyɛ mu. Ɛno nso no ɔyɛ saa nhye no ɛwɔ krata no sɛ an judgment ni sɛ ɛyɛ Judicial Committee fo nko ane ɔho kwan sɛ ɔmotena sa asɛm no so. Ɛno mu na saa judgment ne ba ya yɛ sɛ bɛ hia abisiman. Okay. Ɛda to manim yɛ court no aka. Ɛna ne ho saa dwabɔ no ne powder ne nyomto no hyire no ɛna ɛkɔba na sa. Ensɛm no ɛne yakwakotie ɛde aba no. Amamre ne amane na nanom ne yɛ amane ne amamre ntua no. Yɛnkan sɛ enhyehyɛ wɔ ho kwan yɛ fa so si hene. Kwan yɛ fa so to hene. Sa akonya hyɛ wase a ɛho akwan ne ho nhyehyɛ no. Sɛn ɛna se etie. Na nanom yɛ mpanyin deɛ se yɛhwɛ na sɛ bi amamre ne nhyehyɛ da yɛ akonya ho no. Yɛnni so saa ɛbɛnam yɛnam ntu bi mu no. Ama sɛbi yɛnim onyam yɛkura yɛ no. Efiri yɛnsa. Midin ɛde maame fo. Ze otwe tampo nyankopɔn yɛ adoma yɛ bihia. Makram.